na oba e ka te be ma se me ba no papa sa ansa na obeka sa na wonim se ne ba no wo papa bi wo ba bi me de se mfitiase na o kan se boy na adwane agya nde me nim eho asem bia bium yo se oba no kasa ho kama zize de kasa o kan de kasa ya pa ade wo se wa ye de nti na o kan kasa ya kire wo o be ma na ba ye no wona na akoko wa nkudi na tem oba no so wa ni na tem wo hia de a wakọ no wa yi ama no wada wali e de nti wo kan kasa yi a kire wo me oba ye nyina na didi sika no pa nyumre me de ni sika ma no right be ma na ba ye ni nyina ene wa do ma muadi sa we ya de ni a so de bi so kro de bi pinchi ma be me yadi okay abusafo ade de bit me ayede abo ba me yi se o wani beje ho se woni be to asetena no so na wa ma akwa mo aye ho ade no wa ye wo yere me ba jo se de ni ma ki kan kwa ne de emwa me it seemed like yesterday night aye no na adwo de no ana abeto ho kwana na ne muso wo wabusu afo nim se woni sa oba rete me ba jo da bi wo na ko okuru mu da me yes o me enko no emu no de ko enkran no wa ko na yie da me ba jo da bi onu so nko wa yie da me ba jo da bi okay omono me gidi se ye betie ni a production team no aye afa ho masana efise obibi kan be ma uso kan wada roma se yente won kan ye hunu de ye ka nti mama yentie oba nanum asem fi se katejo na mpese mbusa se wada roma be man ba wa ba no ne botai ne se de ne yanyamwa because the same wabusa say ya ne je ho say e ka bomu na okona se nye ye dia de ne se opese ye ne sika bi akodim omono be ma asem to no woto aso a eto ya no ope just a word bi kura ese nkuna bi afiri ho okay aha nti be ma usika ko sika de se bedim waso kwase ebo na wabunu na o ma mechra na se yo o ma che ne kwase ebu ase okay and James oba na ebenya na homa no so product da bi ya nsabe kana voice o hanti mama yenti okay aniama nyantoto yi nti tsa onza omono sa asem etuno pa na wo ka chi ni peku bi egina ho na omododo echechere wo were ka bi kire wa na ama asem ni huhu no afiri wo mu nti ya bo modene pa se ya sabeka obaye nu mu asem na ya hunu neka because ebi kura de wo kan na emfa ho ewi ase ka se obi anu awonu no ho a ono awo sreda obi obeba to na se bi opeso o kama ne de yede obi ansu miya ni krusu kwase ya ni miya ni krusu eno ya adwen na ase mo de mu o werem me kura menti ase esa yo achiro bati ase case ni hu yo hata ga nte wo nini yanka nini ya mi dunya ko ne da ko na mrem me patron nini sana mo sana yere na mi ana uno bi tempna by 4% una me no tempna o male me o fa sami le ma ya na sa wona ne na ke tempna na mu yenu ye yesi na me ba ma me ne wo ya na o jiro mo de kan nkura dam na ni mi ya na sa o wa sa me me ba no da wa me ne wo wa sha me pa ba no ne nti me no wo na ti ne ka me no te dai mu o fra me na ma ba o e da o be fra ni me fra ka ni hia sta no o ma ba ho u di ya ka na o di sta ma da ba no no ti na ko ma ga tan se dia kan da wa boda man ka ta mo na no ria bo ame Sunday
And one or the other me. Sandy. What one and a small one. But I'm not that woman will leave it. Sandy. I saw you crafting in the city box from home. I'll find some form of a cry. And then go on and craft the summer. The idea of coming up on walk a couple. Black, Mr. Lopa. Your family. Oh, Mr. Lopa, I mean, what I do? What is it? Craft the summer on what I can't. Just will not come on. Nay, Me pacho Sandy. Nay, Me say, not Beman one no, a woe bano. Now a show come. I don't know for a brandy. I make sure that we will be one and talk on an hour, and I know you want to talk on anything. You can't go on the end. You're dying long time. You're dying long time. And what I mean, the best now, you will Facebook. And I'll try to tell him, and I'm thinking, I'm a Facebook. Facebook. Okay. I'm an old thing. I blew my order. I didn't hear what you bought FM. There be a higher Sumpa FM, Sumpa. Sumpa 93.1. Who do a Platinian and a new yes, you're from an American son. You're from an American son. Or sending me message or your voice demanding. Hey, why am I we are open any mother? What for them? Now, I am a crosser over the Wariampa. Many battle, I took my money. She said, what Diana, mother saw. Yeah, your way and quiet done. And rather, for banning thing. And rather, oh, this is Jimmy chance to do more. And rather, banning thing. Sumpa 93.1. And rather, or banning thing. I didn't mean about him or I can never one. But that's so the upper one is what I want. Nana or Cassa Bemanoa, we say, one in the wool bano, a crowd all fast one. And a little when I can so bad the sacra no, obey you in chamber. I'm a new year, I'm a warrior, and who say, oh, and I'm the train who free anything. The train who free one on anything. Why not about you? Sumpa 93.1. Me who now who a year I die, and I'm a no better tonight. This answer another time, I know me. This answer another tonight. I don't know, Catherine, the family of my man, water. Up bottom, not enough to see there. Besides, and the Walla who are Walling and order Savannah or the Wallen. What can I say? This I want to want you. I know 5 years now, that means say beer in Lusa. 5 years. I never want a name. Sumpa 93.1. Now, also, why shall I say change now? Young call, oh, mammy, uncle, ye. Young son of that one, a man's snack one, or that's an young man. Many about Ocasa, but said the Ocanas, and also so Obi, and what's not there for 3 years, crown, poop. Let's say, all fans are appetition 1 to 20 whom I'm who should down whom I know every old son and send it. I go already, you do it. It is why I read the here in my area. Then it's done the airport. If you can't say about India, and yet, will be never say, I see. If I knew whom man, I didn't know what I asked them, man. If I don't animal. If I knew whom man, and this time, what do I say? Okay. Sumpa 93.1. Now, what here, when you're in a Bonibia, also said, your partner, I can't tell what you are saying about the Emmrante3 Hene, say, and here, you Miss Awano. And you also say, only in a Bonibia. Now that you may have a Bonibia, what I don't know, I am a man. Okay. Not something new. Every time, new. That is so I can't keep up from Premida on Chatham Brada. Oh. Now, let's run one. Okay. Abusan for Obano na nuasi 93.1. na nsam no obia ho adwene be ma bia anwumre onye biribi adie na wote usofam ana wakonwam na wo hwe Sumpa TV ana wabie wo radio na wotie
Sumpa FM 93.1 minim sɛ wɔsia fam efisɛ deɛ de wie duamono ni a ɛdeɛ ne de bɛyɛ duawie na mpanyine sɛ kwasea na ɛsɛ yɛde me yɔnko ne ɛne me asɛm yɛ asie nyame anim ɛyɛ de sua kɛseɛ paa ma bɛma biaa sɛbea nya ado a wɔne ɔba ateɛ ayia paa ɛfɛ no yia ɛna ɔba yi waka kyerɛ bɛma yi yia paa ɛfɛ no sɛ yia paa ɛna ɔba yi waka kyerɛ bɛma yi deɛ di ka ɔsi de tiri bɔ hɔ what do you say? Kwasia the M say me kai be 8. Aboa kwasia. Asem beba de bi o. Omono. Be men ɔhwɛ abanoma yi amana nyamfie num afei na ne papa aba na otwimi no brem na ɔbai bɛma wo hunu na yire ho me de ahare ne yɛbɛka sɛ ne yira wo ne ɔbai ma tena bɛ sɛ mfie num de a mo akwachiri mfie nan Sumpana 3.1. Yɛkɔ tra ne mu anaasɛ yɛma ne mu a sɛ bɛmpɛ ɔma kɔ bi ɔmo ayanam yɛ ho yanam ɔmo ho me GPS mattress no kɔyɛ sɛ saa me nkɔma tɔ foforɔ because ayɛ flat ɛwɔ kwan bi so na nya wujima baabi okay ɛna ɛbɛtwam katakyɛw ɛbɛyɛ adesua ama obi biara ɔmo hwɛ Sumpa TV ne ɔmo tie Sumpa FM ɛyɛ ɛnɛ na obiara bɛhu ne sintɔ na yɛse yɛhwɛ obi ho atwa ne mia yakuru ɛna yɛde mia yakuru yɛntimi nyina fidie so nka sɛ wokɔfa wo ba na wo ba sɛbe ɛnɔma bi no ma otimu nya den na akɔwie kasa bi sɛ nka wodɔ wo ba sɛbe na yɛmmoa ana wodɔ bɛɛma na yɛmmoa nyina nka wofa ka ho but na yɛnua bɛɛma yɛ wɔte yɛ ate ɛnɔma bi ase sɛbe ni tira bɔ fam yɛka so obi tira bɔ fam that means nipa no wabɔdam madwene hwɛ adu time a afidie wei a yɛaba so yi ɛyɛ Sumpa TV yɛaba so yi yɛbɛsua adeɛ ne akyerɛ nipa bi deɛ ɛsɛ sɛ kwan yɛ sɛ ɔfa so na ne nipa si tena yɛnua ba no n'asɛm yɛ mmɔbɔ ɛwɔ kwan bebree so na Emmrante ne nsɛm a ɔka yɛ nyinaa yɛne asante mu ha anaa Ghana mu ha amafoɔ ntie nie paa sɛ wo ka kyerɛ bɛɛma wobɛtumi aka nsɛm bebree akyerɛ bɛɛma but the word kwasea yɛsɛ ɔma bɛɛma yɛhu ne gyimi na saa nneɔma wei yɛ na atam me tietie yɛnua no radiofoɔ bi a mene na yɛɛyɛ ɔnkyɛ mfa me deɛ ma me hwɛ ma menka adeɛ a akɔ so wɔ bɛɛma yɛ asekyerɛ mu no bɛɛma wɔayɛ ade ɛwɔ kwa bi wɔso na koma mu na obi nkyerɛ deɛ ɛsɛ sɛ obi yɛ na mo yɛ tufo abaya menim ne din sɛ producers ba me yɛhu ne din anka bɛɛma de paa or the Sandra wo asante akyem me ya se me mpɛsua so ka okra de nkente saa emso be ha da wo Sandra Frimpong asama wo be ma se be producer wato aduane mu wadi wo sisi akwa wo be wi o kasa ye mu no wo sa brantie ba ho be ma wo sika and de wo gye ena wo gya sana wo so mpempe be ena de wo gye fidie so sɛ ne tiri bɔ hɔ the whole world itie sɛ ne tiri bɔ fam na era de bɛɛma ne baayɛ no na wo ba ɛna ɔde akwala no mo de ne kɔto sukuu sɛnea tie bia bɛɛma bi a sɛbe wafa ɔba a wodɔ ne deɛ ɔwɔ ba sɛbe wohwɛ nte sɛ deɛ sɛbe wa ɔbɛma
enkense hwe e wo kwa bi so be me wa nyame so ade pa na me de me kan se etu kan sinsem adi awu nipa bi anya saade we hu afutuo pa Emmrante anya we nko o wo kira kwa bi ba wo mu omoye omadwen se be ma e hwew ebi mu okra 7 prejudice ni kura bona kohoma akohoma ni kuru boy no anya hwe okọ ya 7 ye de kakra to no so nti hey aja ne ho ama no wo no nya hwe be ma free baby oba ya obehye dem no megidie se oba odidwa kakra bai ana nti be ma ade wo ye bia ne 7 nya ne fe enti de oba ye na wo no wagya ho ene wawo a wo ka che se for the past yi ni be ma no no wo ye no wagya ho wadwane afa de ede na be ma no ebe hye dem a wo ka wo tapu be ma kokko se mensia ono maame atenja ne maame ka se bi bem se o maame se mo ma ho na maame ka se be ma oni se ahwe ya ade to so beba maame ka se mjere awofo ni binum no ebi ya ba hyebonen especially ye kurom ha ya maame ni binum ade omo ye no be ma ibe fie o me yeso sa ko homo obo maame wudi bi wunim bai bi di so ni maame no so tiase wunim maame wunim abrantie yi na wunim na ede na wo ka tra abrantie se memma na se fa iko so mboa e ya dwen kese no mbute na maame ka sem chew se no nkyere se 7 prejudice se aboa se bo se 7 wasachira on kase 7 abrechire ma woni fichire no mfa ne ho ne manko abrantie wote yi se wo hwe na adwenbonya banitimu papa binti Sandra no mo se fa Sandra meboa Sandra no nya very careful ni na busua na maamefo a moye mo se kotoku sabode mo ma ya ade a mo nka nkyere o mo ade bia mo di nkura na chi no mo hwe ye bi na si wai ebedu mebi na abrantie wo hu ni ntam Emmrante wo beka se na story na ese na wunim e na wo ye motivation bi ya start no wo keka nsem bi a aboa ye hwe na se akora wo so a waba wo ne be ma ba ko awo na akora no wo no wanya ne papa na wo no obi na abeso akora no hwe no ene wo tafidi kese so se ne kwase e ka se ni tira bofom ampa ni tira bofom Sompana 3.1 na ayen gwase ma wo ni wabusua ade we na ye ka no na Emmrante nipa bi fa ma bi fa to mo fo sai wo bom ho ka no wo ma mi siga na wo ne me anda saka sa na me tanche kasa bia wo de wo bom ho ka no wo de makwa gya fidie so na wo de wo ne ma anda sa na ma bi ye saka sa na wo ma bi so no omunye very careful na so say wa de no wo ne oba no be ma no ko wo to wana e wo wiase na mesre sa no ma we na times no Emmrante wo hono ma atam so ti bibi se be ma wei akoye obi bibi se be ma wei akohwia se di se yanka so obi nkoye sa ne mu ye di tufu se enoma wei koso a se wan hwe ye na wo se ne ana na wo obi to na wo ye ne sa na sabe wo so babo double game wani ba ko hwe to na ba ko so hwe wo ye sa debi no asaya beba no eye wo ade akoso ananum nei Emmrante ye sa fem Emmrante me gidi ye se wo fi wo hwa yen especially ye nwa mema no because the ekosu obi ye bi sa wone obate na oba no sabe owo ma na nso sabe o hwe nkura no fa na ka ne ma ho ne wo hwe samre ebe ma nipa ne adwen na nso eso obi ane na adwen ababa we ade a waye no ano ode na mom se wo tie yen ana obi wa sante atem no nim ababa wa na onto mika na wo mra ne ne ba ma intrase ba me bet ma ja bibia ode ma obi ase fa but onye very careful ye de nka je so kwed bibia na mom ba ma be fa ne ira e woni tim obi ba ni bibia woni tim na mo hwe na sabi mpanifo se wanya bibia ma wase a ye nya mo no kro no wo dia bante ya betra ha e di na tam so pan se ne kwase aka che se ni tira bofo je so wagimi enti sika no de hwe obi ba no e oba ye ba ma ya be shadam o ye kuna so wo ye den yo wo be shadam e na wei ba ma ye ote yi e ba akọhoma e na wo de wadwane man di na wo so ma me so to no wo hwe abasha bwanefo a maamefo bi ye e wo ya sante mamu a ne Ghana mamu a time me se awuwo na aba no ye wo maamefo bi a omo na ye ma omo ma sebi omo kwa afiri omo nsa e wo kwa bi so na me de sa asem oyi Emmrante na pagya nsa se wo asem bi ka na minim katachaw yama ne kwan no nka yama ne kan no nka bema any technicians no adi nkomo se omo fa oba na picture no to ayi no suma yi
nora me coffee no mumu bebre ya hwefo no bebre ka se bibi te sa na ma omunu nipa kono nti ye sha mo boss omo ye ho adwuma na omo de atoso be ma wasan pajansa me ba cho em se ne nanfofo no ano no mo nam no nsem bi wo ha na mo mpese mo be ka kire but be enura no anyumre no me ne lady ba ko ye close pa na me call madam no omonkomo na omudi no e kire se papa ne se oba na aware entima nanfofo no enko ha no abra boy ne ba enimu no asem ofiri papa na no ba ya o ka kire omai wa ndiro mo nko ho ana tu omame nanum kasa ono so ka kire obi a memete ye no e kire se emema na emienu de o wankran ne de o aba no won hwe no wontusu mu ba ko mu ba ko oba no maame ne ka sa kire ne ba no ne baba no wodi ya yi wa firi mu kra ba cho ani wodi ya chache nto so ya asema memete ye no de memete no abonten no Emmrante me dash maame fama sem na mwe na me de ba wie no na che se eye suban ya maame no ene ne ba no edi eye ade omoye na me de betima ka che maame no me gidie se Sumpa TV ene Sumpa FM bebi edu no ene obi frefri boliga se o mote sa asem ne so mo ama na o mo hyeda na e de o abu o mani agu so na ye de beka cha Emmrante so onya boko ekwa bi so ye ne ntra fidie so nka nkyere obi se obi mfa banko bo obi ya dwuma ne nkyere sa na mo ye de betufo me de maame ne se wo tie ne a maame no eye dwuma wonu ankasam se ne nkwala bremu no na wo ye eti ye wo maame bi wo hon ma de wo ye no ana wo ye na sebe wo de anyini no eno abi na wo kire ne baba no because we dey sebe previous ya tie be ma oba na numa asemo eno ma e koso na atem didie no anu wo den na we ameka obi tinja obeka se wo nya mama sa ye yi kwa na nka wo dan de a wo se ye the contractor na anything ana na ni gine e ka da da so oni madwuma me de obi se one day dey be oba support o ma na sini awie ye ene ye be hu chale ye be ready obi beka se obi se dey be support o ma ye be re ye be Emmrante wo de enna ho madafu bi ni fie wo kwa ne kama da ho o me mienu ba ko o friends enna ho etikesu me de make kan say ababa wa ne maame no ne na busuafo me donya me criminals o mo ya krofo papa o mo bitra Emmrante yi na ni sika bia wa tua bia no just Emmrante ka se on pe e ka wa shiri ko e bagi ne bom de o mo de kekeka kan wo se woni man na e ma bi pesa asem ne ka woni man na sweetu ne sa sweet me mo kwa mo de mo esane mo amubu ye kom mo nya sweet ne cha ye kwasa asem akwa anane de ene mema ye kodum yi se o mo koda sa etuaka na owia otuaka na wo hwe ne baka ho aha ya meka ma asem se kom de na akototwo bed ya ma me nya yi anya woka ne ba yare a wo mfa ho na no kwa ju me bi enka okoto bi enka odi ni nyina awie ko so aso anya na be wo sense ni mu na woni ma da ne de omono yawo Emmrante emu yawo na obai asemo a kantan kan na eken wan kira se bia mu dabi adapa atwa nko a atebdidie nko a adapa nko a atebdidie nko Emmrante won shanka ye oba bi wa me ka se be man me ne chan no onye mi bi omoa me na meboa wa moa me ne mo bebi odi madu na nke se nko de me ko wo senti panifo madam ma ne de me wo ba bi eti me ba na ma be kire ma se ma na ka se nura ba ya idi ya se ne bi but we di wanya bo kire se wo twa na da pasa Emmrante se da bra ko frikwa mu na Emmrante fa sa yiwe sa Facebook awale no hwe ba ho okay mate wo hene yire kada chaw asema asem beba da bi asem wo yi abeto ho no edi asem wo di da winsan o oni mo sanon so e Odi uti me on saba buru utiri mu sa kan sa small ka so nko na ni san ma san obi enim no san te se de wonu mi lo dodo na ni Pen Empe dodo obi enim no so pen obi a na na nsa wo hwe gu onum no amene na no so ya se Pen Empe yo ani pedua ne kra ko ayasa bia doctor timi e prescribe and sabi ma say ya konom se ni pedua ne hia akọ ho na say ya aduane we e be ma nsa kakra ba we die ni yankoi kata cho be ma medase na me hya ase no me kasa baba wa sanda we yeti bon koso ni ti
anka se ni ho se watimi gina fidi kese yi so etu na numu tuo ekasa brantie elder ya ye na ba betena ase num ni ti bon fom de a wono so ni ti bon wono wo ye ti bon kwaso mu ti bon kwaso mi hu sebia so sebia nyado bodam ni a wone obi a na adwemu ye kan eto nsadidie kwasia sebi ene ne yonko kwasia ebo enti sa baba wo ese ya wo Cassandra no ese wo se abrantie elder na ni ti bon fom de a ene ono so no wo ye ti bon kwaso mu ti bon kwaso me yoba na we ese ya na ye afutuo emma ni biduduo na wo maamefo no wo mo de wo mama no so aye wo mo kokko ena won mo te ho faso di tete kwahye ko Fernando Po ekofa kokko baaye no o mo se na asase na sa etu wo baba won no ni kokko no a e wase wote ne so faso wo pia na mabema wei no akwaji aba na ne maame na gibi no de abɔ ne ntoma no o de bi so de ahye na bosuom na we so so aba na no so so wo ye na ne dachi yesu no kosakosa yenka se ye owu a onfa yenko wo no wa hwe ya enne de office wo gina ne na so menim ni su ne ban anase ne boble se de wo sitia de na so obi ya no wo bobla eye afakwadu anase body bunu eye nhwesode emo ablabo enkanka ne ma no kwadu eba eye bunu kama efe na abre ahyase na ebiri wie na kwa na wie ya wo de fa kwadu to wa na awotwe mienu na awotwe miensen kwa bosome no ya hwe na huno ne kula ne de ye etime ye ababa wa no mi su no kosakosa me nka so wo onfa ye mu bia nko na sa woti wiase na so betna wo wonye sabia so sabia kronto wo ba sabi na adwene ni fia wo betimi amakwasia etesa ablantie ya wo hase no mu aba beda wo so se sabia so sabia kronto wo ne mada sabi obushia me ameso mi bushia no ye nyina na yeti mu de ye ho na ma menka asem we sei wo ba ne be makohia enem anase mpaso enem a oba na ma no dodo na ye ma no menka ne genua ye tenka anase ye tede eche mema no wo ba bi wo wa ne ho besane ne mpledu na be ma ne ho nsane ne ba kokola ye ne school fees ni nja asem na meka no so aseme boa na so obi a aseme boa bi a oyo ba no wo mra be ka bia na ne bema na se bema na wo ne da no ena bia wonya ade ma ne ho nsepe no bema bia la wo ba wo ne tese mu hia wo nemu a oba no ne ho amakura na se ne ho ansa ne nya mplamie no mplamie nsa obi de akura kompla nwotwe ne ade eti se wo gina se aka se bia bema na ne wo ne me da yare ye ho ye nyina ne yare ye ho wo wi wutiri so wo wi wa pampa so o to Sandra na se wonu ye bema bi ene Francis ena nka obi decide we say dinner enka sembe na obeka menim so ma me wo ba bema de a hwe ena dachi bi no okofu oba bi se wone na etina na bia ho se bia oba na etina na so oba na ebu no kwase akwan bi so a wafo anu akotum de a waye wo bo hudua hwe no wagoka obema bi ho asem e wa bla ne mpana na ase ne kunu ana na yire eye na tete die bi yana nanu wo jempra wade atum kwan bi so no Francis ne yire no ye won pena wade wo ho e wo yamamre mu enne kura po na bai mu no so no machi atum busumi nsia wonu wa baate wo bona kwahoma wote ho e ka na dejejeje sa wo enu akwamu sado sa wa mami chop mani ya wasade ma betina Sompa TV ene Sompa 93.1 FM ekasa na mumisa no ya wasade ma beta wo kan ya ode wode ba ye waje wode abo wa no so twede mo wa ya de koso a bubu pa na be hia difo wate bubu pa na nipa na obe hia wode mu no na o bla o chop na wo gene duabo e na wo bo ho kete chaw me fa nkwa eche na wese no eya na menka mama amefo ne nte daachi bi no wanhwe ya Nyankopon efie dodo a wode ama osefa bedi wa asase so ase no no wo betwa ne sini wanhwe ya becha bu nan e na watwa mu kwata fisa ya de wo ho eya kaisa e bi kura pa won pra na e wo maame ese owo nkran ene de owo hase no chusumu ba ko no wo betina ka mu sa wo kɔ wo betimi akonya akwanhia wu be ma ne nti de ode aye obi ba be ma no eya hwe se daachi bi na so akatua enya papa emfa ma o kana ni pa mami wonnie
na ne ba no sɛ ɔkɔte biribi bɔne ɛde bɛfia wɔnoa so na ɛbɛba bɛda ɔhwɛ woka ne nipa bi masa yɛwie a bɔ mmɔden afa pɛ ne pepa sese ɛka bi ɔde obi a wodua ɛnte sɛ awia hɔ na sɔfo brɛ mu man ɛkyɛ tiefoɔ nyinaa obi kapa na maame ka abranteɛ n'anim asɛm ɔse n'ase kora onim no ɛyɛ kɔɔ onim ni papa ne nua baa ɛyɛ kɔɔ wowale ɛnyɛ waleɛ wɔhyia obi ba wɔwɔ ba ɛna wase ne pɛ no wate ase na wowi ne bie ɛna wɔso wowi wo sika bie na ɛnɛ yɛfa ɔbɛɛ firi yɛmfa ɔbɛɛ firi bɛrima bie ni hɔ ne mu a wɔmfa ɔbɛɛ nyaa ne da ɔbɛɛ bie ni hɔ ne mu a wɔmfa bɛrima nyaa ne da ɛnyɛ deɛ nti bi dani atamdidi deɛ memfoa so bɛrima deɛ yɛni n'atam baasi ɔbaa no agya atamdidi na ɔkasa yɛ a ɛkɔ wɔ pɔnt tia bɛrima yi wɔn kasa wode asɛm aba ɛkyere wɔ adwene wode abrɛ mpanimfoɔ wɔsa afa akyire asa akɔtua sika ɔno a ne no mu asɛm sɛ wɔsa afa akyire akɔtua sika enti deɛ meka ne sɛ asɛm deɛ sɛ baa wo bɛrima no wohwɛ kwan a bɛfa so a wɔbɛtoto nneɛma yi because wo bɛrima yi onsusu yɛ ne wadwe nyinaa no wokɔ no wokɔ hu sɛ wɔne bɛrima bi wɔ hɔ ane wawoɔ ane waka kyɛw sɛ bɛrima no kɔ leave ɔkɔ ɔdwa ne gya no sɛsɛ bɛrima no waba 5 years woahunu experience amfa nsa nkɔ fie ankɔ walere no akɔkyɛ no kawa anyina nsi hɔ wotete ho ana wobɔ kɔkɔ asa na sɛ ne bɛrima no ba no so wakɔ akɔfo a ɛnsɛm bi wɔ no mu a katakyɛw bɛrima wadaworo maame no ne ba no obi ame wale nhyɛ ne nsɛm o obi amfa nsa ɛmfa abusuafoɔ ni n'akyi ɛmfa ne maseɛ bɛwale Sandra trase jikunu na jiba na fam nkɔ fie na mo nsɛm nneɛma no nte people sɛdeɛ yɛyɛ a yɛde firi wɔn nkyi ba kumase o dabi wohyia na kɔntemfi ɛta kɔntemfi kwan mu ɛne wogya hɔ wokɔhyia obi a kɔntemfi a ne waku no wokuru sɛ sɛn ɛnyɛ kum minya minutu ɛde yɛ wɔfɔ ba baako mienu miɛnsa bi asa ne nɛ enti de meka sɛ bɛrima yi ɔnto ne bo ase no wɔnka na ɔnya abotrɛ na hwɛnhwuma deɛ ɛkɔ sorɔsorɔsorɔsorɔ hwɛnhwuma deɛ na wokɔfa ɔbaa yi a wɔso sene wei atake ne baa wei na wobɛka kyerɛ me sɛ ɔbaa yi wɔno dabi wawo wasoro da wasoro sene bɛrima yi waso say ahwɛfoɔ mu adaroma ɔbaa no picture deɛ waso de sisi no wokɔyɛ ne ho adeɛ ma ne maame wokɔyɛ ne ho adeɛ ma ne papa enti sɛ ne maame kɛsɛ bɛrima mmienu bi aba hwehwɛm no yi bia ɛyɛ ne deɛ kɛsɛ no ɔde ma ne ba because ɔmpɛ kuru pa da ɔbaa ne kɔfa ekuru ba na ɔbɛrima so akɔfa yeraba hwanda ne maame wɔ ne hyɛ ne nsa tete ne mmena na twam ene mre yi wale wo yire no wo ma me ko so ne sade ne brewo wo tuni dabi kafra okay wo tuni bafo se wonya bema mema mi no akrase eye pressing mo ba ne ho fe ne ho twa eta mema mi no akrase ne so no ko na ka ba ayo ba ne mu nya ka ba be ne bidi na chi enu ti hwehwam ne yi mu ba ko ka se wole mienu ne gi se wo ko de on ka ho papa wayi na film papa be ya ye wi a ye mo mpa ye mo kokoda just like that kokoda dabi wodi he o sikatu bi animo sikatu bi anim ya senka konfo bon ne nso so a watena ya afọ ho ama konfo pa ba beto no no ye nyini mu sa ma me na die no waye ba me die no waye wa ma ni sika to aduane edi oh etimi wonam won ma na ukuru tetiska ma mema wusia bema na wanyo we dabi wo so one day kura nya easy oh katatie me desa wo wasema wo kan wo se atemdidie na odi ye no odi enjoy na asa me wan kire mo wa ma bia ohima ekatato bema ana wo bitimi to aduane ma wudi da krokran pa wo ye onya me ba cha otie me
so obi to again wonnim no na to again na no so wo wade a e difference o girlfriend o girlfriend ko e ba chaw ye nyina no ye nye sofo no sate tipo iti ye nyina ko asewo ye ko tue sika ase no hu oba ho yankopon hira se o kan kore o gwa ne de min twensie why ade min kama sem se enti de me kan se o je nyina ko asewo o ko bi da kase na o ko asewo o na o ko bi da bia mfa me fra na bia no ko bi da wala no ko bi da asima o ke be me be ne ko bi da o ko bi da o je nyina ko asewo wo mi no kase bi ko for ma be 6 ana 7 sa no wo ka ma me so an sa ma me so na mmeka eti o me minima no sie yi na me ka kire o be me se wo hia oba na o se ne pe sabe wo se ne pe no nya so fitu wonu ma 6 months 5 years ni wo man skasa woni ni na wo huni pe to da na woni oba atwempena na se wo no wo hwe ne ba na nyame adu so nya ne to eguroguro no bobo nto kakrakra wo se enti be ma wa ye boni ana se wonye boni boni sei be ma wa ye boni odi man woni nana ana na wode ne da no so wa ntra ni tadua so pe na no oba da man ska wo no oba da man ska se mo na so ka just message in never the way ni pebisi kan wa sempa sa on ka wo de we o sitene ni kwa se o ka se eti kame ko fo be me na ti be me yin de me ko fo na ti wo nwale no wo se ne ka wa ye ntu be ma ye nwa ba ma eba no fese hwe obi so ado ko hwe nkwa ye so ni ba ye o plan na uja ko si fie chane on plan na uja ko si fie chane ye ne je wa so je ko fo na ko na tem e ko fo ko mo fo ye nana kesi o takunya so ko fo ye no se wonu obi tenese wonya obone a se pon se obi abeba wale wa eye kwa pa so na wo se woni ne kasa na ne tabati omale no so woni ne twempena omale no sabi aguro so abaya fo mo da no ma me da ma sipi na asemi ya abai no kwasi broni fre bibi conscience ne yitibu a saa tibu a no ene ka kire wo se ade wo yi a wo yi enye we na wo ya eye na saa conscience no ebi die awu sremo a oba yi a wo de asem we di ba mai wo de ye mfa se sebe mpani se empra kora wo mpani ni wo de wona wo twempra kora wono atena almost 5 years oba enu mu asem che se ba ma ni dwane gya no ene wo ko chinchin ya na waba enti nana no madaroma asemi moma yemfa adisua kese pa mfrimu na yenhunu se be ma bia sankwa hie wo betumi ahia bi na se obi ni me se wo kodua so na se mbeto no akofa dance ni di na chi be ma bra wone oba no ne be ma foforo ko hye edem no nyina no na be ma pese wo ye na still wo win oba no support emema from so kase ba ko ewe ho no the same from so bi e wo ma so ho ni kunu akotwe mpena kora ma ada edi na ya yi no na o pese wo yi ni sika no aduane bi ma be ma no na wo win be ma no back aha enti be ma se bi enya ado a wo yi sika ma wo ba no a na nya se bi a wonim nyansa na emom na osusu se na ne do akodi ni mu so ye kan to le bi kura na be ma percent ka wo ye oba ho ade nanso oba no wo sese a na be ma baako edime nyine moso oba bi wo ho no mo a be ma baako edime nyine moso da de wo be ye bia eti yesre ye nuano ma no eto le bia mo yesa ma mo ho aye hu dodo mo yesa ma mo ho aye hu dodo eto le bia yese abrantie bi watwe kantekreji watwe kotokuro watwe we waye we no ya na ye de yetufo se ebasa bema so wakoma mu den na ya na nam kwa wenum nyina so na ema na basa most de say Sandra you very very careful wunyini yo na say wo so bane na mu saa de a wa hwe ye dako wo be kwa kosia nkwanhia wo yeah sade wasi agina no e wo foto lu twani mu no sane wasi aye uti no ni ade na chese wo ba we sei no wo kurubo nga pa na mesre mema no aya eto da bia ye ko ba bia
ya se wo kokoro ma pe no wanya bia no apɛ so no de ya co equalness broni si co equal sa wo kofa wo co equal no eno eboa so ho obai be ma eda na wo hu se ne nkonkonma no wo soro na wo ye wadwe se obetimi asoppress no na waba level bia obetimi awano nanso mfie num imu no megidi se wode de suban kitikiti bia die me de megidi pefe se oba nya nko ano no watena mfie num imu na mom wa ehunu ne ma bi wo ho no mo wa ehunu so ho wo akoye hoho obi ma so ohun wa hwe a wo ka ho kese kura wasonte na wode na ade abeduru wa beduru ha sei no yakopon adawroma ye be ye de ebetimi bia wa nkasa kura de se wo so po ba ne ho dwo pa na ye dwuma de ya ye frɛ no Asem Empe Nipa abadwafo ye de ho jim na ye se ye po ba ma na bobra ka kyena no panko akora no ubenya bi sabe wonya nipa mumu wa eti mesraw afutu de ba ma won se wan kasa free se be ma no be se dem ho no wan kasa won nakora ma wani nkumuda won na ma wani nkumuda yesraw enti na se be ma utu bata na se duru se ka unya be oba ka ho a na nka wakofie na wo ma amene de ani atoto fom na ya no kwafiri kwa mu sa de obai wa sensene wo obai wa sensene nyame da bo awo na nyame ma na bofo poma wo na wa nyi wididi se wo kodem ka kodem ho no mo a empamro keke kese ke bi kura de ho no ko be di be dwatrim ko be bo ba ma because wa praise be ma ba ko no pa achen ba ko ne ba odi dwa ba odi dwa ba so na also ya na also di bi akofo aso na mesre be ma e ba sa akohoma no de ho de jabo nyankopo twadu ampokra wo mlemu se ho no wa akọbọ akohoma no mesre to bi a moma yeso ye ninya de kakra o moma ye ninya de kakra na adwo bi wo ho no mo a ye na yakowie sabe nya ado agimi adwo bi wo ho a sa na ya na sa kro meminim se kuro no so mantem hofo a yete se woda so bo oba na kohoma bra benkata chi hedemu ne di pinchi mani die no bebre mo so entime se benim sa wade we se die wokura wokomu a kuro mu nkokọ ne adwa nyina beka sentia wo na good na de meka ne se pempenso aduro no mesre momo de enemafo de mo ware wo gina so yeso ye bre so no ne ware ne ho dwo de ne ho dwo na ne wa no na mo so de wo gina so na wahura gina wo kon so na de wo ye oba yeye pa no ne ho ampopo ne se amfem amana nka se afi de asem no aduro no ene empanifo ka producer afro producer eno a wo ba wo yi a sabi nya do ene ne di nkomo anadwi no se onye kura ye nim hase de oba no woda suba bi edi ama ye hunu se wo ye bibi tie ni kunu no kura wo nu no eno na awurade nyankopon ope eti bema akwada esu aye ntwe na ba tebia wo mu no ye kase ye san nunu wa na ahwe ya ye mo afegim eti mabonto yem na oba we se ne de emma sa wo bofo wi sunsun wati kwasasa akwa no enye nyame bofo a bonsam bofo ete se takatache we kura nyame na yi na frim nyame na yi na frim na so wa ahwe ye emma ni bi wo ho no mo a se wo mo adi kubaru bi o se eduro bi na wo ho we wa hwe ye wote won wa ye wadwo se men flash ne hwe se o baya na wa flash na wote wokum na wo hwe yinani se obefa na wa fa ho na sa flash no ebom kre na okure wadum no se emani bi wo ho no mo a hwe ma no ne omunya na nam wiase kwa akwa wo dabi oba bia de odi aye be ma pa be ma no hwe Emmrante3 se oba no ebe hit ana oso na se Emmrante3 no a
wo mo penafro no ekoro na wo he ba ko bi yasa no kora yasa no wo tumi erect ne ho nsore na wakofro oba bi no nsudim kukuro no odaada de ti ba no obi de asi no pan na wa tikra no asore no odim so ade jo jama agura wuntimi sa be ma bi o ha do oba de be ye no bia na odi akiri eya hometesem o eya hometesem Sandra wesa wo de ama be me no bo so mpa ye pa o bo so mpa ye pa na se nya hohu bi ne ba be wo no manifo bia wate ensem a waka kire be me no so ye badwema edasumye so a wapem maame bibisa na ba se akwasi me se Fred abrochire ho amo no ya na sumye wo ho de mesrawo be ma bia wo dasumye so adwene be ma adwene de menyini se sa oba we sei ne bakura no be nya effect e wo ne ba so se hwe ababa wo da kowa no ne ma me bribi dwuma wo di be ma bi no enye asem keto akora eti ye de obi si churo mato ade na kata chawo se na no ebobo nsem bi so ma ensem kopi ensem kampratwe krampo de ka se bo ba wiase a na de ko wiase ampratwe na nka epani wo de ko ba bim de aware na epani na se wo bekwa akotwe na obenya sa situation ne in fact anu oden na enya ba ma yin ko a hwe ye kan kura bi a Sandra kura no wode ne nsa so ne yatale echa no kura no e bi a ba ma kura ne ma wo yes a ye wo ba bi ho no ma no onse dua nsa homa edu me dia na me ba ma wa sisi o ba na se be previous bi kura ohun no me policy ne se de wo bi ka se wan ko hu ne ma wan ko hu ye nyina nke yewu awo kwa bi so ya bre ne nam a but ye sa situation wenim e bi bu ye ne ensu bu bi ayezongo tra bi bu na so buru na no te me se ya ba fidie so sa ai amanfo no makam no ye hwe ne yemfa mra nipa no makam se we so ko no makam we ye no makam abrante nyo no na anya chief producer wo pagya wonsa menim se bia kam apaso de be se wo pagya wonsa na ayo abusa for mama yen call numbers ne so aya 0551 931 931 0551 931 931 ana 0548 931 931 0548 931 931 aya sompa 93.1 Asem Empe Nipa dwumadie na ye wo so no mesre wo asem ha wo no enye huhuhu nemu fabra ni yentesim na wiamom ahoma no amanfo te no na moma yenko ahoma no so na okay obi agina ahoma no so dada moma yemfa no hello Mnaje majwe. Ya jawo. We dey Peter ni WhatsApp Moonlight. On kapa be ma. Mnaje nsema mo ka die na anopa nwire anu ohye. Na media me no me fa blemu mo obi a se oba no ne maame ne papa mo. Na se we nyanya me fa nka media futu am be ma se wo mo na se no mielu no dua na onya oba we. Yen ka babu ano. Wo mo maame ne papa ni dua na wo mu. Ebedu se mema na ombetu su no beba na omo awu afi ase. Medase. Mesumedase pa Peter Asaf Moonlight na ya chiama mijo Moonlight abaya. Hello. Jama Joel. Ade na o. You make us Peter na so. Oye tie o mame. Gano onya botre pa. Meme tuo bia ni kura baba me woye 2 months na be man koi edidi mwa na me ko shia obi ewa Accra getting to 6 to 7 years eni panen na ahwa me bana batim afena be man we ehwanum no maka chene se the wire ready ne badie
obetimi na emu mmiri de menini ho time because they say mu bi na te they say amene kasa kurampo no akwala no kura nim se ne papa ene sa aben we no enu wenim nti gan won hwenye na de wo ye ya bi ordinance sa person 3.1 da me so me da wase pa ofoforo gina homa no so hello yeah so mpanie good evening master we the just any what's it yo duana kura so de wo bi wo ha wo bodua a che kura na otumi no ese nya wo sa de ne besa kanya mu ga na wo bodua no hello good evening yes sir Emmrante me den ka de me pese me kan say nka onya abutro onya amanya no na me na eduro no ana de che aduabo no obi si nyame eduro ana de che aduabo na ya ne nyame de no nkrofo se che okay akosobo ye kromo no no wo do ase me nyame odi ma na ntem na enye hello hello Sampana 3.1 hello hello Bama yes sir hello man good evening master hello yes sir man good evening master majeso kasa na bom aboko wani hello yeah wani ya posugo obiakwa ana wado ya ja wo kasa free ne abuakwa ayenko azabe kanyame ehye be ma ne din no omo no abutres and this ansem we no so kasa udi akira ahwa na akofa ye be banye wo na be ma no so no oba so ofa oba bie mu a onsusu tu ne huma oba no fi se be hu se ntina ma oba no ayese de wafa no so na aso ne nam no so is a be man de waye we nyina achi no o sa ko munisika oh enti a onsusu tu ne hu ase de oba ne hu se ho fasin into a disca na tata no ntina ma wo ye no sa no ni so futu am de ma no da se me so me da wase pa 0551931931 hello daddy good evening master I'm from a gym can you denchra into denchra mpatra apa denchra we manti nyakupo nshira nsham ni jumedia modi amedia me ka cheni nyanzo nya abotre onfana se menya me nyame ne dikwase after emano jamante mpatra no a we ko ga busfrey e ka galauti fu atindi me tro no ya de pa o nyakupo nshira o so diga fu atem oh yeah de pa yina no my me da nyakupo nshira o so pa egensi pa yo hello yes sir boss man me mo wajo anyimre to so ebru daba kwa chiri aketua na wono ankasa we daba kwa che in fact daba kwa che o ya on free why me buturu na me brago nche nshara me no kase me da se pa ni beto ase ni na me frani na bo abaso me ja wonyimre pase pa radisha daba kwa chi nua ne wampa ja wa ante dia wo mu ya bi hello Emmrante yes sir assalamu alaikum salam ngopo anka woni jumalia udi ami yazo so ya den pa gbo kese ta wachi ami achiri ye onyangopo ma na basa kese wo so ami ye musu asane so chira onyangopo on pa filo so ami na sama me ka chato nya se won anu ntina ya musu islemfo ye nya me Mustafa on timfa we na fa me fichiri
because me to my to so I no. Daya. Me to my to so I no. Ami hu why? Emo hu me. Ah, ya mi hu ya pa chopi. Me gonja ni bana no wo kasa no. Eh, me sha kwala manini endru me bi wa bagiti matem. Na wa fa hodi na to ba bi hu ami nim. Awo yes ade no. Udi agba me phone we nya fi to ka sie pa de mamo. We list mistake o ba be wo ja na wo ti ho. Sompana 3.1. One, me si kala me dia sha oba na wa nyina du le say no. One ti me nyin si kala bi mfama wa pa na nkasa o no da. Adi se ma bi me sam za wa mfama no. Amaka ina achiri na nturi e cha bibia. Bibi ogonja o. Bibi ogonja pa. Sandra, one ne maame ne papa ne busu apanyini. Wo mombla Sompa FM ha sei. Sompa FM ha ne ne ntrase. Anya sa. Be ma retwi ba ko fa ho a. Nye ye ne o. Hello. Hello, Emmrante. Yes, boss. It is saying. I mean, dear you. My friend, Passaso, I shall call. Hey, a hoboko. Bonnevie, or a friend, Malam Zach. Malam Zach. So, where, dear? Where, pa? And then the Matu time, Mania Japan, and say, and Toka. And the Mania Japan, and Madapa. You. Medawasu, me boa baso. Medawase pa. Yasu, I bomb fire tabochi. Yes, tamochi pa. Emi. Yo, medase. Hello. Hello. Yeah, honey. Kacho, good evening. Good evening, mommy. Kacho, my program na me pese me basu bi why. Ujina so pa ye tie, we fro say na aka se free hene. Kacho, your family is me kasa free dun kwa. Yeah, de chamem. Me pacho o. Kamema me so ma din tre me say. Me tie o mama kasa. Me pacho o. The sabama ne say I didn't know one in it na good 5 years a 1 year and 1 day. What a mistake na yo ba na ye mistake. Ka wo so ye no 1 day asa na one na 3.1. Di entina esa oba no kofa be ma foforo ne be se da musa. Oh, can ye dear bet ka wo se be ma ne ye no 1 day asa. If so be ma na ye mistake na yo ba na ye mistake. Me da wase pa. Opinion are like Moses. Hello. Hello. Yes, our boss. Yankoi, what is an Akasa free hene? Yanko. Pacho, nothing about the one. Sompana 3.1. Next, I'm not moving that FM. Right, and move. Bye. That I was a pa. Ya ton sa fe no obe ye wa maso so a empompono ho na da banda ho no e da sem so me da say hello Mante. Yes, our boss. You come up here, Neka. E fa hene Pahoma. Hey, ke apia Mante. Yes, sir. You will say, you see, we are here, you know. Sompana for the cat to do all more. I am in fact more room kaka. Say Yako say Beman no back to Sia. I want them. Yes, I Beman so ya boa no ban you. You should have one anana. No ban the only Bemanana. Munyina mari mo said the obey kan. So, but chance no more kana radio station be some sooner was so muka no more year 2 years now. No more of us as another ship. One anana. At the Beman to me, Cassan, to know what would do. And your Casa Papa. I was saying, Benny Bonifano with guys at Casana. No sumeda was a pa no pasim ni. Yeah, somehow no pa one Sompa FM 93.1. Hello. Yeah, dear na yete wa wadaruma. Na ku yakasa. So, the program is the KCA. But the Okatama, the no Okatama, or Sofono. No money near Sophie because
Ye program na just be what in Chinese store. You know just me shop na to be more. That's it. Omo ni de bia no be na so na ekoso wa. Program ni koyi pa ba shop bombo na wato no ma shop yo ya se fa babro ko aso dem ya da wase pa la lekuya yeah owo fro gina so den na mama ye mfa no hello good evening. Good evening boss I'm about to bring go me ka le free water for man ni utafo ya tafo ya nkwai hello amade ajo so pa 3.1 oye pa bele na se na da utafo ya na se na mde mom yo na se na mom na oya o members ni nya why aso nya jata de nganya ki nya ka wa na program na ye de ba mo fan me ka wona nya de yo me da wa se ne mo juma kwa mo me so me da wase pa wo ye o listener hello Hello. Yeah, Juani. Me ba je friend me leader ka sa friend san chat ni jansa. Ansa. Me ba cha. Lydia Kasa. Me ba cha oba nan kasa ya no kasa ni mum de ni ko nyam ni na ntwe yi. E je se ba ma no wo kwase a. Anso ne na yi bi pin. Wo ni do kwase a ne nu kwaso di nechi. E se wa sho oba ma unfie ni. Okay, so wo kwase a wa sho. Wa ma uska wa di wo ni na yi bi pe wa bi wo so ale ni. Ya mumu bana offer no so tia no so kama na di asem na agaka. So your point. The same thing and no see. Omo say oba no beka sa na nyina di be mu oba no se wan kasa oba no ye no anye ni yi. And so be man di charge na na oba no beka sa na fe nyina sa aka bi ma oba no. E dire do so oba no nya kasa pe bi no baka. Nche ho no se no kasa yi. Bye bye. Yara wase wani abue pa. Hello. Hello. Yeah, good evening. Fine. Pacho wani na aka safiri hene. Ya problem mo ni ka safiri busme ko bi ko ho nya so. Hello. Yeah. Fine. Pacho wani na aka ya problem mo ni ka safiri na ko bi ko ho nya so. Ma radio no ko from why ana TV no ko from kra. Okay. Ya tema sanke. Na kete bos metro, ko bi ko nya so pero. Ma radio no ko from why ana TV no ko from kra. Yetio Mr. Sante. Mr. Sante yetio why? Oh. Mr. Sante want to me anyina so I'm sorry. Mo bre pa ansa na mo nya ye. You. Hello. Hello. Yeah. Ande. Yes, sir. Yeah, ja Obama. Ni se gada mo nyina mo hoye. Mi adum inshallah. Dia se. Amante nye neni mu kure no oba no se bi onye oba papa. Ono akura ni so nye oba papa. Opo ni bi wo no. Ese ba ma wato dia nya mo odi. Ato dia nya ma obedi. Uti se kwase ade anya neni no kure ni ba nya de. Kwase ano kura de se ni we nipa no ye kwase o so ya aboa kura. Aboa. Ni ma aboa kura wo ken. Ni tira bo. Nti adendi be ma no se bi ntino wo ba no je ne kire dia wo nya oba foforo bia ne ntina na. Nabi. Wa ba ha obi nya bi. Yo. Me da se. Me ja brand ni number. Mo fa brand number ma na me friend. Me no ko akiri. Na me nka mo na mo nyalu. Yo, ya the number na be ma wo. So we your back cross na wo application bi kura fa fa so. Sampana 3.1. Hello. Yes, sir, boss. Good. Atama na mata basuru. Hey, why are there? Aha. Atumi pa oba no me ka che ne se me kuma tia na wo mi o ma me spend wo no ho a. Atemu da nya me bebusa na me bom pa ya e benya no woni bibi.
oye me pasa wie no kwatran kan o se nyame na me wo no ye ni bibia enye no uni me man ka hwe o up to date wa wale 7 years ye omo pa kura pam na ba ba mana pam no awoni o na unim hu bibia na o se me je me ne kan ni e se o simia na me be ko me kwa mo be ba ma branch ya ba ho na bia na wa bo twenu bia ma no ah wasan ya na dia ma ni ku ba mata hwe Mulia mo ha hello hey hello yes sir oh yes sir hello yeah oba it is say good evening good evening oba it is say ya me andi mo na mo say boko wo de say na aka say free ni le ka say free man ya me say free kama yo mpato wa ware ana wo tie ja da kwa fie amba so mai tie ja ware fie na woni ni okuma bia ho ana ho dwo le ka say ye ho agreement ma ya wate na bia na wanya kudi nkwe bia ma be me ja te say yo yanko ye Fred say Bemano Juma na Washington Edino, a Juma de do and do it no won't copy the baby in Canada. And want to say, I sent three 3 and a wow, 3 years say, what for cat? What's me up for about 5 years? Uncle Boko for planning that can hour and back. I say na wakunya them a for flower better on himself, but you bet you do any share, then I money as said, yeah, obi aba wo tuatu obi aso ya se abo abirete jaja odeja so aye hunu hunu na kana ma edi ahurusie odimisi epie mu a obenya bi pe yo yankwai hello Papa yeah hwani Beba chamo maju ya joso Beba choice ni make a free impatuum okay impatuum fine yanko Beba cho you obano I am mistake there. If we say, Minna Bearman, 5 years, now Bearman in Yame. I'm some Bearman when I Bearman and signing in for champion of you when I cheat. And yes, let's say, so for the only one you be was Bible myself, and a dictionary and I will see it here. Now, in time, let's say, be a soft free, you know, constant. Many of our non topic say. So for find a Bible and cross solid them on me one for. Please a Bible send me a while here. And you know, will be on will be at 5 years in the year. It's a one and yes and car. On while one more. But mistaken happened here. You chat my wing of me and Kayan ban. You just want a bear man better maybe ma. Me and come on, Papa. Yo, what's it and come on, busy and come on. Yo, hello. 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 Ah, Bema waha. Bema Nipa. Yes, sir. I was me Suarez. Ah, you radio Suarez, me boy. That's it. Yanko. Nana could give me a more cooking or some finance. In the sopa, the Bianic was a review, the fifth economy financial. Yanko, or making such a damage to a board. That's only trouble what a bear man. So, let me bring me our phone be. Or buy an echo fire in the other sea. Because I shall put a man, a bear man, measure M1. Don't know the other enemy. What you call her now for? None person will be sad in 2 years. Or by the man or Pano, you must read 3.1. So you must read that the almost thing as you mean in Berman. Or by no re on the now what dear. A bear German, a bear man's what I say. It's a man of
Me da wase pa. Hello. Emmrante3 Hene. Yes, sir, boss. From Adjo. Yeah, Joe. We Oba Blata and our phone in our Blaba. Hey! Ha! We are champion. Wo wure mu abe to me ha. Nyame Israel. Oh, if it's no nyina na me monitor wa na no me ya mantimi anto. Kafra. Oh, moya die matifo. Taking phone nyina so abo so mpa dia na kire say osompa ne ne omohwe abo. Yesuma me papa to feel so actually then Islam pa me di is space media nya me anim no kro bag break dancing house and o ma this space to be atu mu no and na form I agree dancing for them was say Emmrante no mu bisa na this Emmrante o yente Emmrante ka na me se mu nya botre papa nya me Islam that's it something in our mobile idea a bit wo wani me that's it utimi ye ne atensi that's it pa obey another brother yankopon shira papa come on case number 2 on the line asema tosu mi enu so ese line lo twa to okra na ye fa nu hello yeah Emmrante3 Hene ma phone na so pa mo program here mo tumo I hope to we azuma ne Chavez fa me mo aba stress fa oba no mo madia o ye no enye pra ya mama ye bia se bia be ma no why se ana so an so ntia mo be ma no ko bia enye se Emmrante3 Hene mo ya na mo nka emma me da wase atiefo ni ahwefo ye da mase pa Agbe Johnson yese mo agye sompa boss ho de besra mo a ye hia strong campaign ai obia nkosompa asebi asun bia eyesompa Emmrante3 Hene ne na badwafo de ne se de nia ye bedwudwam na okwan ye fa so ye di edwuma no enkyere nkamfo no mentia obia de nanso nipa nyina agye edwuma de na tompreko pe enye de ye ni nyina na ye kana bonten nye de ye ni nyina na ne ma ye no underground no ehu che na epie afide so mesre oba na wo de asem na ebre ye na yeso ye twitwaje wo sanete na ewiase no se ye mfa etuo mpam wa wo se nwere ekwa anim na ye tuo pam wa na behu se nwere ekwa dem pa radio ne TV se o pese obamu a o TV no alone aha esa na katacho yenya dem ya so nti o pese obamu a o TV no o tie ne ho but no no esa na ho so haye obia so ye nsam na wa low TV no wo betie ho katacho ho se na obi o kan na sem bia eye ye ne obia ya adwen oh yeah democracy sa ye ne obia ya adwen adenye nya ntimi nko one side ni nyina ye obi o che na nemom ye hwa de we enye wonu oba tran ye che ye enye wonu oba tran ye a ochena go akwaye ne ho ade ene me ehu oba pa oba bi obetum na tran che but onya obone e wo kwa bi so oba bi ohu na no ochena ba akwaye ne ho ade che obegya ye hwa won so nyese bia ba mai ofa no se obi se na dwen che no wa che de ne ya adwen se obi se one ne chamfie na na dada wan fansan ko na busuafo ye ni mo bi a ofa oba one ne traye enteki ayi kura no kwa ne ho ade so awale na gu oba ne ko di na oba bi so se sa won kwa ye me ho ade a me ma won fa eno so be dey e bi so kura blantie ni sika bi a na da ho kakra obeti ya ne ho ade eno na wotete de bo akwa homa wade bi hwe obesu bi ma comment bi mante e me de wo se wo si me ni obedi agro na wo de wo so wa rem okay wo ba no so anya ne ba no rem so ai ye be so ka ya sha ho no na sabe be ma yen ka so nko bibi hwe ma yen nim krofo bi a wona me da me so wona me da ye na chika oda ho ya hu bi pen ba ye de aka nyina ne se wo mu a ye wo fie no ho a ye nante abedu ai asofofo no mota ya chi ya ba o meta ya chi wo mu asoro ne fam no mota ya chi o mna sama maba o meta ma chi because we wia ene we dey esum yo abusa for
sompa ena wotie no sompa ena wohwe no sompa makwatuapa sompa fade sna hoden na de ye kan ne se edwumadi a ya to din Asem Empe Nipa no no kwasem ni be ye dwuma sonko pa mesre wo asem ha wo bia entra wo to so amanfo be ye de wo hu yo ehye wo nko awutiri mu apro enti bra na ye twitwanyo empem na ye twitwa ade won akwanua sase do fa so biara ye do ba fa so so japade na ehwere wo ya lawyer for aya let ya ombetwitwa ade wo ba biara ese ye do fa ma unya wo fa ahodie nya wo to nya wo so dwie ye do ba fa na oso wanyu aboto ye mu manfo gu so fra na so ya pagya semba akoso atopa so na mama yentie nkaboi na yenhye no so ye dwuma ye fo no baako opedai singing room self-contained anase se ubenya baby obesoja na janan ne na dwaye krokrowa bi kama waye ready the sika ye ready bibia ye di ne ho dance ye se we nipa ompe ne ho asem kra enti mesre mo amote kropo ene Swami New Town ho new site ene efa anomanye ene patasi anano anomanye area ho district hay district hay ya yesre bomodena na fresh anombe na woni woni nkomo sika ready bibia Emmrante3 Hene medi ne ho adanse eta na chi se woni suban bia wode betete wo ewo fi ho no number no ye 0243 58 78 0243 58 78 okay adwuma efu waka ye dwuma di aya to din Asem Empe Nipa no oka ye ho e wo dem hasisi a madaroma 0243 58 78 eno ano no asemi me toama ma me jo titiro ene me ma me saraje ma me minim so do hoji mu a ya ba ya ubenya ba bia atana kama kuta do bia onene baba akopɛ onene baba akopɛ ketwa be sa fenefa ti onkura dom bia ya obetete wo mama menchia masse Mr. Owusu ya wo kajitia na wo 18 moto ade Mr. Kokusu wo anomanye ya sanomanye toa ayiso no post office so ho no good aso me mawadwo anwumre masse onime ho agorokora we ba ma bia tanase na mama yene no eni nkomo misi number no so bi 0243 58 another 58 no about 78 atwa to 0243 58 78 yes ya pony na wafre ya pony na wafre yo ba ma bia tanase na ono so wode asem nam we dey ono kasa ne personal issue bi ene ma bi tete no susum jedu ose bi bejejew ene ma bi jeje no na wonya ho ntiase bia we dey very very technical as I say abemfo honhom fam ne honam famfo nyina bam na bema yasem no ye hwe de to bema ye mo akwaba ya eja that is say pacho nyame adom me hoye yo ade na jeje wo me pacho emse mitu kwai ko Dubai na edinka me kasa no mema yenuanum enkramufo nyina salam alaikum alaikum salam
sebe yenuanom muslimfo yenyina ya de kro intime stresse amfumso bia maye anaka se bia maka anye wo mode no omo mfa ncheme na memfa ya ntetimi yi me kanu so na me nini me ho so na me de yaw ane kansa me wofa eye kramu pani yegyina ye nuafo ejanzo ngoni yetete me mitukwa ko Dubai ko bobra kakra intimini ade bia me ditia muslimfo yenyina Allah God nyame ba ko peno a timisrese se me kasa bia nkoyi a omo mfa ncheme akwanchini bremu memetia ejanzo ngo efrise me hu se niam bi nkoyi e wo me nipaduam ebra brasta baba bobon me da hwa na menyane yese me kwadwuma eda na me sore ntempa wo ya dwuma be me pa jo me driver ni e wo tech junction me twika akọ boba Kenyas we didn't decide me pa jo me dine de dan yekuma inti me pa mo chew adana blaster bobon me sore ntema me ba enu se ade bia be hye me kon anfifire teme saa na mente ase nti me sori kodware ye no still na enko me betena ka nu so me ho ye mpasa me mu ye mdudu the whole day me ho antome akopem se match na ye de e baaye nansia eni nenan eni nanu me se obia befie ho abeye bibi atia me eno so ade me pia kodwon so no se bibi wo adwa ade no from fom saa ese afa me fom saa fa me nipadua mu ya fa madwenem ama se etiefo ne adomfo ma nomnia madwene ya firifie ti akwantin bre me sram mu hu me mobo na nyesa na mu hu me mobo a me ya bodam ade na asenkramufo wo pankramufo chew se wo mu hu mo kramoni bi na wo hwemu a wo yibiribi atia wo ufie kramo ana ayiya zongo kramo ana kramo bai ana se akwantu mu a wo ye kramo Emmrante me pa chew akoye se akwantu mu no ne sike ni me ho ntimi konya issue kakra ema obi betwa antroto no se mabodam nti Ghana ha de eni mi kuro mu mpa ye wo me eni ayija na mi yima no bia na nyeyi nti mi firi Dubai bedu ye no obi obehum bia nim se mabodam nti mi ka kire mabusuafo se bibi se ni ho nti e ma me so me de ya obi ka se asema me ka me se afem ni se me ka enu nti ye nuanom nkramufuo enim se magu wo manim ase enu nti kwa bia so mbefa so a ebi beyi mi afiri ho no ombeyi mi afiri ho nti me so me de ya ka se o musu ye gay e wo Dubai ho nya Ghana kramu na wo ka nti e kwaye se battle na se Dubai nkramufo na Ghana nkramufo no ene me na anya sam nti na me se me di fo so me ne di bimo me de ani die ni ahobrase esre wo mo se chief limam ohu me mobo na continue bribo ni bia maye wo mo no so me ne di fokra wo me ne di bim kra me sre me gi ni nyina gu me ho so omo fa bibia ncheme na omo nyeme se ko ko Dubai no wo ye boni bi tie akramuni bi apart from say omo ne di watema udi won bi no me pa cho de bi o fa akramuni bi biribi me pa cho de bi man fa akramuni bi bibia uko Dubai ko ye de mi ko Dubai se me ko bobra abehwefie ababo abusua kakra o de dropping adwuma no ana ko ye me madam fu bi na be fa me ma me ko personal udi na be se o me ko 2019 on the 15th ana me ba 2022 26 December wase tramu nyina wonye bibia nti akramuni bia apart from sasem ya wokan ya me pa cho da bi ade a em se ahye minuanom kramofo ni bi ni se na boy bi eka ayi bia na minim boy ni din asem wo mayi manu bia enye yie
ana na abufuo nso kakra wom ntimika Dubai ho ntimika sɛ boy no tenu nyame anim ni pen mensan na menim ni din ni din no so na mentimi pronounce ni yi nti saa asɛm no kɔyɛ sɛ be ahye yɛ nuanom not na fo no but man no na fo mo yɛ na menim boy no so din ɛno nti na wɔyɛ Bruni ana Bruni kremo ana boy no yɛ Ghana ni okay abajafo Mararoma asɛm no na ɛda hɔ no na wadwuma mu Dubai no ɛde ne si hɔ poten mepacho na dwuma mu de si hɔ ne sɛ mekɔsɛ boys bi no mo yɛ 4 yɛfrɛ baako Yima yɛfrɛ baako Kobi yɛfrɛ baako Ben ni frɛ Ija ana yɛfrɛ baako Frederick akosintiam wa ɔno nso firi Emem nti nipa no maame na mikuta ska 400 dirhams ni nipa no so yɛ 90 agent na odalete me hɔ no oyi 100 dirhams ana ka 300 dirhams ana ɔsɛ me mfa nkɔma wɔ mo nti mikɔ nipa na no ɔmo anye me ka manum sɛ bi ɔmo anye ana mea mikɔ pɛ madwuma bia na ɔmo ayɛ so akatua na ɔde kɔma na akyɛdeɛ me pa cho ɛte sɛ de obi pɛ dan na agent yɛ di nanim nti saa agent yɛ na nipa na enso ana me nante kɔpɛ madwuma no yi sɛ Frederick akwasi amankwa na ofiri Emem no wabɛda yadwuma mu accommodation da nti me pie yɛ no mete sɛ ɔka sɛ me mentua agent fee nti mabodam ɔmpam me nyɛ de mfiri adwuma ɔka kyerɛ Patrick ofiri Nigeria wɔna na yɛ foreman nti ɛno ɛna kɔfa me problem nyina yɛ dɛ ɛbaayɛ me pato ɛyɛ abrɔfo na pam wo firi Dubai ana sɛ wa na wo firi pem efiri Dubai ba Ghana me pacho me bedru Ghana no mete sɛ ayɛ huhuhu ɛwɔ mframa mu sɛ abrɔfo ne di poto me nyamianum no nokura ni yenuanum kramufo yɛ akwankyene yɛ kristofo bi nso yɛ akwankyene me nyina nyamianum twa nkontompo da Allah ne God ɛyɛ adekro nti mesrɛ me ana metwa me plane ticket ɛbaayɛ then how ma obaye ne ma ekoso abrabo mu nti na ma obaye ana se na ho afono na ma obaye na ho mfono me na Dubai nso mla bi wo se ye ma contract in 2 years utimi de 1 year eba so wa betwa print ticket out the 1 year de ebe fie no aside de ekọ 1 month nti na ma tena adwuma mu ho na ma bro 2 years metina adwuma mu hono na ma buru 2 years nti na wo se me be fie behwe abusua ne kakra ne oba ne nkola no ana kwaye se gise me wie me contract no na se me wie contract no na 3 years ya da aboro na mso ma bedi ha say 2 years 4 months mo ma me nkohwe oba ne nkora ne de mra na ma fe wo mo mama ne hunu nyina ni nti boy ba kon so ka kire me se wunim de yayi wachia nti na yɛ me bedru Ghana no ɛyɛ no kure sɛ machi di ayɛden asɛe na wo ka accommodation ɛyɛ ɛdan ho asɛm bi nti wo na sɛ nam so ma Emmrante bi bɛda baabi a mo yɛ adwuma no ɛno akyi na deɛ ne si yɛ na wadi nka bɛda baabi a yɛ adwuma no nti no onu nim Nigeria fo no ansa na akyi me kɔ adwuma mu hɔ no mo akɔda accommodation ho accommodation na sɛ aban baabi ɔde ɛyɛ company no na rent ma workers da kɛse na munyina mu saa na munyina mu na mo sɔre ano pa makɔ yɛ adwuma tam so na ma bosi ayɛsɛ koko hyɛ de bi na mo da hɔ na sɛ ba dabi ɛyɛ dan ɛyɛ dan abusuafo moma yɛntie asɛm wɔ yi bɛmɛn ɔkyerɛ sɛ nneɛma ɛdi ahim ɛwɔ n'adwenem ne nipaduam ne n'abrabɔ mu no ɛkyɛ sɛ wɔyɛ nyadam yadeɛ bɛma nyɛ saa na wɔkan bɛbɛkyɛ Emmrante yɛ nokorɛ na moma mebisa sɛ nti nipa ɔbɛbɔ dam a wɔno a wohu nana nano dwada mekɔma nhyia na nananom atwa hyia a yɛka nsɛm no a yɛte buebuebuebuei kirikirikiri ababa wabi na wabi ti security ɔmu soro mu baabia atadeɛ koraa tetee na wabɛhwe fam wɔ nananom anim na security for no ayi no kirikiri
munya me akom na eba me so na ohene ba ko eka asem we se woboa hwan na akoba akomoba no so a wono a wohun sa akom na eba me so o se akom no beba so a wo ba kwoti bia bim na gise bia wa nkrofo kora fa kire ekobisa ne bia de wonim fom honhum nipa bi aka se yakom na eba so ti obi akom eba so bia wa wohunu nka eti me de ekire madwene se eye no kore ba man ono a na de ne ho eno hunu se ne man koyie ewo ne nipaduam se nipa unya malaria wa nkasa wo hwe wo nayim wadidie mu wakoni abam wo nantemu a wo hunu se manya malaria anasa me yare kura in general ba man ono a ne nim ne nipadua ne nayim ne soriwe mu na didie ne no mu eno wo se ene me di ahim ewo nipaduam ni adwene mu no wo hu se wa sidam kwaso reho sem o reho sem pa na we no je se na nanoma omunim fom nim bibi no omode ho gimaye ebisa me de me ni honhomaniwa sunsu wiase a nipa binom akwa no sa sunsu wiase no me nkobi me sunsu wiase no kra me gidi se dama ben because on the sofro kasa se si asoma ko sunsu wiase aba me kra so ya na menti ase me nim ba bi e fa hoka ya se si a no makwaba koba so e be kasem bia e be ma sofo achi mu achi ya nyene omno dia ne betimi aye aboa be maye ni obi ne bofo ne ko wure mu sese wono nko a na te enema bi asem wo kan adanse bi anim sa dance trudo bi be firi mu anaje senka ye ko Dubai ho bisa se what happened Emmrante we neat said the bema bia be dware atonata de so dia sha pepepe ene wote hui enso wo se enema bi di ehim e wo na dwene mu a wo ya bodam Emmrante bi okofa was it like that no you be about so and you say DV sensen laka was ne bra panyi wo ka taizi wo ba na wo ko hohoro taizi no na was abra obi ejade bi wo yimo ya bono po wo ayimu ti se de koko ya de oji ehu ahwe no so obi ne jani mu ese ya wo no laka bi ya wo kokko totwene okoya na okotia no ne bobo oboboye nti yeso ohoro kan wie no na fie nkwara na se ye na aduane ma no se ne wo si di aduane no na enye normal ana mo se bra ben ene se di wo si di aduane tentem sa no nana ada di na aba no so odi aduane wie na ohwe mu o chini ya no pa bi sa be na meka news o tech ma ka news we mi pie ya mani Emmrante data to se Emmrante no wo he no ma boda mo aka kire hey ayo mi visa ni nua panyin number no abodi nyina ache me frɛ nua panyin wo se Emmrante me srem won kire ntena ho ya kire na dwi nyina ye hunu ye de drop ye chini tokuro biam ye hunu se man ntena ho we de me kan se sa Emmrante na kan se me hwe no aboda mo men kan kire no na omo no unyi ni se bia yare foforo bi na eba ba me so na nye dam na nipa ebo dam a ono a wo hunu ka ama enti eye ho na yemisa se wa wurem ba bi ama bia spiritualist bi obi onim fom bi aka che ne se de eba no so no ana ono a ni tirim na wabo a wo ka wo yi bajo emje katacho busu asem na ewe na me pa chawo eni die ni ahon brase e kwaso midinka ebilivu mabusuanfo se omotwa ntro bi ato no so se mabodam ba enye nokore nti wo mo anhwe yi a na boy bi nso aka se de aye no wachi wo Ghana no nti mika kire mabusuanfo se titru ne oba bi amene no ewo nkola mi mika kire wo se saa de na wo de ato me so no anhwe yi a wo mo befa so no mo de aden e de abomedam ba me ade minimse me modam ba me ba Ghana no
ada me hu se bibie ahye me nipadua so anase me yayare ada blaster for start match no ada na me hu se me nipadua bibi nkoyi yes okay medase kata chawo hu se ya ba da ya tifo ni arefo asipa na me ho adweme kakra de nti ameka sha na se na wo hwe bia ya course no bia free bana omu nso yemu sa yeko enim yeko enim na nsem bi se ne kata chawo na ba se ya se do de 3.1 Emmrante ona sebe oda sori ene hu se enoma bi enkoyi na enoma bi se ba se ya na ye ne atia kra no nyame ampata ye ntia Emmrante ya se na omu nso omutie nso no omu nte na se eye wodambo ne wo yade ye wodambo ne wo yade Emmrante na se ma wo ka no se wo ko Dubai no ka mesre host obusa question kakra se so be ma me kwan de a ka mebusa question kakra opening pacho akwantu mu nsem ne ana endorse Sompana 3.1 minim na mpanifo se do twa sanso no ya no se na chiachia Dubai ho no ho nsem no ene Ghana nsem the difference wo because ho Dubai kro ne nya o se ahanu ma se be oba bi kwa ma mebra no waba nti ama ho nsem no ebi a wote Ghana no ma na wunya ne ha no ukwe wa nya ne senti bi kwa na barete se the host ebusa wo se ebi a wakofo bibi ana waka bibi unsa kopai ana ebi kura na bibi sa bat na me dem pesa me kanya se wasem a wo ka se wo ka kire obi se dakati na na enye ho ntimi mo nipa da ntimi mo nipa da because unfa bibi antu obi so me dam oni obi ka chosa santini bra na to se bi kokuno me nya sho se sa na me dem me kanya ne se we no katachaw abanti oba ha no ye kase otwe se osi bibi ha na obi obetwa bia wunyini because ne nsem o kanya sisu pepepe na ba bi kakra kire madwen se oba na busuafo edikan declare na wo se wabodam na waba abusua no ede na wo ye ne ho abusua ne hu ye a o mu declare se wabodam Sompana ya ho ana won kasa ye mu na onante ba kasa ede na abusua ne hu ye a oba o mu abusua kasa declare se wabodam na ede na asi ne fon kura ewa ha si eda ye di tua meka ene da ye de me de twa me plane ticket ba ni nyina o me fon so me pa cho me won manum me pa cho okay o ma onu mu nyina nete me ba ye de nyame no mo nete oba na no we no ho me pa cho to wo yire me wo yire okay bibia ba mu se de wo ka se bibi wo widiem ni bibia ba mu se oba no kura fa de bo no ana se wo ma no o mu ba wo nchen a basa me pa cho ntesa okay Emmrante na we ne de emse nkwachi nkwachi nti chefo mu we ne de enche kura be dan ama pa de ehufuro nkwachi wonu ma wo mu nim fam wo hene yire kata chao yankoi na wadaroma ne kasa ye mu no be ma yi kasa no na wo kan bibi se okọ Dubai no onu ma no ma se agent na we so disika koma wonom ne fa nse nka Ghana ha 4 million ma me fa ne sa ena agency bia ono de na ekosi wo mu so na emo te 1 million ena wo so won fa 3 million no enkoma nipa 9 no na okwa na nipa 9 na nsom omu so omu ye 90 wasenko obi anya ahase num na bia 1 million ti no wono manso ena omu fa ne ho abu omu so na nka ekopa adwuma ama no ena wonom so anya saa ne nti no ma mpa adwuma na ono ewurawura mu konya adwuma ni bi adwuma na okonya ye ne ho no osa akohia sa nipa 9 ya enko odi sika ekosi wo muso mu ba akose wadi nka akola akoda ho pen ya wakodi ne konkonsa se ene we ya amfa sika na ama ne nti no e wase okotwa ntroto no se wabodam manager no na for mine no kola no onka won pam no ene no achi no sa nipa 9 ni mu ba ako asa abeyi na so tire se wonim de yakoye no wachi wo Ghana hase no mu a ebia nka wo ma hase no that means say bia after say wone one fesika na ma wo mu ana sesika na nsuntu o mu anje no wo mu fa ne tirimu kan bi yanka wo mu say no kola ma adwuma mu ho no ko mu yi na di wo ho ena anya ye no ebi kro mu di nanim kan wo Ghana hase no abebo abusuafo ama ne se mode hye da ebi kro mpa na homa na bi ate e wo Dubai ho ena abusuafo no so gitum mu menim se de ayonkofa da be me ya wote ase no mu no wone na abusua ne ntem
se bi oho no kola ne kita hodie kura ne se na nete na omo frɛ no ebisa ne se de na ekoso ana asesen na ochrem se oyi na no bia nso no ma ntia se minim de se de omo ebusua no esitie nkita ho ana se ayonkofa eda wonom ne omo busua ni a wote ase no ntem na de make nyina ne se ewiase se bi de yeso woti ni gya ho no ono nanim se de ehihye ne fa ena bibi nso so hawo a menya sure se obesore preko pefre ne dem abesi ase no mo se wo ka mamanse nyina ate se wo ya abodam bi nso so kolampo na ewiase no nya wobusuani anase obi a watia ne naso nko a ena etimi ye bibi ditia wo se bi huhum asem na ye ka no eya na enwobo a ye te dambo ya akora no obahu se huhum obi nso so asom na ono so akoto anase bi kolampo a wote ene we de wo maka de ama me fa me hunjim etimi si enti no ma ye mfa ne se eniso keke bia be me wa betena se no okeka nsem a me gidi ye se nananom asofo nananom malamfo ya wonom tie yen ene nananom adunsifo ya wonom soso wonom te honhom nsem enso ase no wonom beboa yen na wonom aboa blante dia ama ye se de be ya dwato a wode afa hasenom edi si yen so no sempo no waye obi bibia wonom emmoa no na wo ntwetwa no ono so wentimi anyira na adwe kata choka se fie no ha maami bi bai na wo se owogu ni sirim so obekaya sa no mo ya dosu e wo system nim obi timi boss we me ba nyina no kwankwan do obi di machi hwe me we studio akro mu nya di machi o masan me ka se kura no abona be hebi sirim re o se sirim wi mu e chire kura do obi so oba ho no ohu mo tia no wo efidada ma e wo ho no kura hwe ya wo a wutie wonte wo maseda na wo de ye hwe waba ha ide minim so waba fi so for bremo na fe ye na nya homa no ma apede hufo ye de ye ne hu masem kakanti de wo ka me anya me nwanwa de ekoso no ebetima ba se bia na waka obi bibi ana nipa na ye ne bibi wo Ghana na astart be ye adwuma Dubai na se Ghana se o se ha Dubai na bo no meti wase on se ye hyenkom ana ye bodua anya dana ne benyawo wadawroma itimi tekitam busumi wo no wo hwa unim sunsumu asem kakra wo hwa duabowum ani na nam pese me kase so no wa wo da bi mesaw se wo ye sofo mi se bi sare nsem bia de wo hunu wo honhum bia no de na di me hunu na wadawroma aha de wadawroma facha na kamen ko asem sa ha on se mi ebitu mi nyanko sunsu wi ase ani ko kobra na ho enwa kata chawo na ase ebitu mi ankasa mo fa ase 2 years ana me papa yire ne ba panyini ne ba 10 years abu 2 years no na me kopa na chawo se mane mobi na su biemla ana wote ase na 2 years bo 10 years man so ni mu anye hwe de mu yen se mi hu awokoba na me mahye mi hu kotra na me mahye mi ya satan kwara mi ya ban ni po mi hu police mi na me mahye to na me frɛ me sister na me sister ni man koyi e wo mi widiem na o si wunyo bi abonam ti da bi entoko ne si akoto ne yimantem na o si ona se yimade wo nyam so mi na mi gina ntem sa akwa ne mo ni bi na koma entoni yim se na sister no e wo ani etima bom ni tanua na wonya nya sofo da bi that time na mi shabe atade na katacho wadawru ma se mo mi kan ebetimi esi se wo ye obi bibi se wo nye obi bibi eti wo hia mpaibo mika sei ne wotimi akwa wuro no ho akɔkyere nso no sɛ wo ankumi a onti ase da na me sabe wi a me kɔ akura ase o ma akɔda keto no bɔ 10 years na sɛ me bɔ ni bi a aka me kura ka me ni problem ma mo ni bi me ma 2 years sɛ ofia den o mo ni bi na koma nto ni yem ampani ampa wo bɔ ni bi a sɛ na sister na yes ade na tia me eti ye kɔ bosom ne so no na bosom se won timi nya wo hwe because ensuo na wanyam no ono oso sene no ana me sister say eh nana wona nana mi o we so ofri ta kojo fie enti on so oso otibutum fie okokuru ntese
ye to kosua crate anya adwuma ye hwe so gu anya adwuma ansana konfo na kasa ne bebre se wo hwe mu ro hu se mi firifie ho etina na nyeme ana wo sana tie dia mi nkopa sisa na chewo mi mo no menye na hwe ye ko ye ne ko bo na mane wo se mi mo dua ana ye sa ko bo so so ye to kosua ba ko pa ne mo ache me yensa mimi mete wo humase wo ye beifa mete wase wo ye mu otia mete wase me nkyeranje obi a eti mimi nka bo so masem ye dani duane wie ye no anche ana sista no so enya ne kra ekoye nyame ncha de wato na nanom wonzi ense do kama eti de meka ne se obi bitimi asusu bibi de etia wo fine obi won ma wotimi je won contract ne wase wabrabo because of favor bi e da so ebi susu wa ne woye boni bi de etia wo bi ba na wurafi eti wo to bu asese obe cheke niema bi ansa na duabo de etimi tekita no media etimi tekita na hwehwem ebi na duba ho na anyan na obedu Ghana na ye de atad na hye wo sa atad na hye wo na ye hu matade ebe ko tie hu kitten tam woni mra so no na wo shada kem tinana oda wuruma bibi ho na afide wo su de yentimi nka ne kese oda wuruma ti yenya bibi anse wonsem ye betima bo mpa ya tare chikri 20 na obama so rifi won ma twuni na yeyi o ni wa so rifi kama mo ye surgery wo ho mo ye operation menye surgery ba Kristo ada wuruma na yetimi bo mpa ya makwa chema ne mako na wada wuruma dako ni se matumi safra mo obama so rifi fine ye wo ebo kwantensere ya oda na obi a menim se wo yare tware 14 years nipa no kura dwem sie ne ba 13 years na wo yare 13 years yam se ne ma mende ma no yam yadum etwale baba enti sinipi se munya bibia amfam mam ye betinya bompa ya tana chi complete kasi wo yo twa sika ahwefo ne atiefo sompa na mo hwe na mutie na 3.1 Asem Empe Nipa dwumadie no be ma ekura otu bata koye dai ka wontana na asenwene no nanso ade be ye woni de obenya no ya na empa ho da sofo waka bi na namdodo onse nkwai nti ahoma ya ye bie de ye bia ma wona wo we hu nimde se wonim obi a na wonhwe bi kura obekomwa mpasa sofo wa hunu bibi ni suade hunu musisi a anase bibi anyama katache wadawroma wo hum asam de wo ye sofo pa wote hum ase ye ntankasa na mehu wi enu na efro ye nwia no wo hum ani ade hunu ade bibi nana pa mi hu se bibi se ekoswa mi se ntama edin no de ekɔ no video mu ya tare no ye de ahyɛ no enye bola so de wo ye ade a ye fer apia na wadawroma apia enokure ho enokure me da me na apia me da eti no titi no da na de so di kan be kan so da di kan ben kan bibi a tre sofo o wa sem so na me na me ba fo so nwume eno na me ntena se no yera yankwa homa no so na yenhwe se obi ehunu sa niam we bi pay obi wo experience bi sa na yenhwe ni a ye be ye na sisi ade you can say I didn't yo number no da so ye 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 simple number Ubi jina humano so den. Hello. Good evening. Yeah, honey. Pastor na daddy ho ya there. Me ho ya pa.
Ebenyanyasi. Yede first station e ma Asem pa na mo kan e pa o. Say who was at bianum? Bedo nyame pa, let's say me ra ho sa. Yenye ni die kura o, me ye na ho adi bibia no kuta ba be 2 years. Na that is still na kwa no ma sha pa no sa ma kwa no say o 11 years. Na busha fo aka aka so still na that mitimi nya kwa no hwe so oba ni ni ho no bu. Enti mo aso mo ka ya besi na asa no say ebedum lebi no sa na be sa be gua bo me. Ese mo ai mo kromo ase. Ti ya besi ma asa no say ebia ebitima betomenti ama na ese me ra ho pa. Me pa choma. Me da se pa. Me ba me phone number we ya. Dabi ya my number o baba frɛ 0243 58 no asabo 58 biu no abo 78 0243 58 o ba frɛ sa number no why yo obi gina so hello Ofei. Hey. Ofei. Yay. Ofamajo. Yaja o. Ampacho no beja famo ya de. Ye nyina ho ye. Ta na ya ho de so sompa 93.1 osompa TV. Yeah. Ikan ye ne kuro no. Yeah. Ikan ye kuro ba ton. Ba biawu. O se da wate. Mo. Sompa Asem Empe Nipa je ya to. Ofa wa this year obadi di na obaba akopre ya anwofe ge edu baba akopre ofa ma nche mo fa ke edu ai gas ovin so ambola ke teno pe no ofa ensem na isi ne ya sam ke to akura na me ofa ba akopre de am kan jense ahaya wanya bidure ne die me kama na ten ho asi se wo peu se wo peu no beto no se ye ho na mani se ye hu se wo peu Bye. Okay, hello. Hello, good evening. Good evening, master. The program I'm talking about Accra. Oh, so you pay what for pa? What them patrol? Hello. Yo, you. Patrol, where your friend say so for now. So Panay 3.1. You can make pen number Accra. Hello. Can you imagine my dear sweet? Passion. Ayo. Ya panya friend number the 2 jano 0243 585878. Why? What for our sabacas of number? Ya panya best number na to get us a pa mama yanko. Say the asma da pass we pe near obetimi aboa. Hello. Pato ojina so le kasa. Panay 3.1. Hello. Yeah, good evening. Evening. Over me that free blue mine. No, that problem no me so me madam will be pa who be pa. I don't think I'm so I'm afraid because say e mo du hormo sa e o blue mine on ma. I know you actually the na view. Panay 3.1. Over there. Say wo frɛ ni a 0243 585878. Wo frɛ sa number ya. Ubenya dia o hostu abadwafo e bia sofu no bia whoever. Hello. Hello, Daddy. Yeah. Again, I found no denture into. Yankoi. If I took no for your way, if I took Musan ye pa, the man now call
wotu kwan no wɔne obiaa nya asɛm ansa na wɔɔkɔ Pacho wase woko utu kwa ko Dubai no no obi anya issue bia wɔɔkɔ no ne obiaa nya asɛm me pacho me no obi anya asɛm ansa na meko alufi ho wɔn ka ka wɔn kɔda no ho yie paa wɔn kɔda no wɔn no ho yie na sa wo so woni mu afatu dwama ye ne me pacho wɔn na no wɔn no ho yie paa tamo wɔn na wɔn no ho yie mate wɔkɔ na ye bompa ye bia be yi wɔn no ho yie pacho wo ye sofo ana me pacho daddy pacho daddy Sumpana 3.1 that's a power that's a power hello good evening. Good evening. Your friend is selling for me to successfully consume propagation. Coco Brico. Thank you. Calix from California. Now, a branch and a celebrity Katana. You need to see the Katana and your papa because I don't know what can be sent. I tell you, will be no one to buy. I say, I'm down for more Casabi, Umami Cat, and your money, I never did it. Ebia baka company actually and then can so yeah it on ka it and this hadia the nyesho say nipa when you bia bibia ka bit my excuse one can add to look at that don't want the person will be cancer bia me no ibi ma bibia afio hello Emmrante majibiwe yeah Peter Peter ni asafun like na je mpacho kamidi mi susu ye nte we nkwati mo man ko ho gifo same na no beto no me da se pa so why there hello yeah good evening Mpacho me ka se fear jesu kasa mama me imagine ne se ta me ma no mo je 4,000% ebi be free wo mo ho and I feel so free Elijah wo Friday Quantan to get me action so free Elijah or Friday Quantan Sumpana 3.1 me say wo so free Elijah the number Oh, free. So hello. Good evening. Good evening, master. You ready? Let me say, Miniano, a program, from film, Catholic Barcati. Now, the American Miniano, Nirano, two quino, Mumusano, Nirano, two quino, no share or bano. A my India. Na ebigo ono from Obama okudro bekire nkwani bikana no wo fi Obama Obama so kwa ti betimi de yawo bi ekwa yi bi so ho nti won hwemu yi na ewiase wonam na se wonye obi abone ya obi ntimi lo hwe wo wiase am wo memeti wono ya me no bone ya ntimi se hwemani ni nti ni kwan na wo tu ye no umusa ne se ne yere no wo hwe no so nti mesremu a mumuzana mumuzana adam ba mana se enfimi na wuja we ho kwa no na o mane no okay well I say o mo toto na in fact hello yeah hello yetio pacho what is na aka se free ne Pacho good evening master ake frema ko se wa me ka se free Kenya akwasi kasa Pacho Emmrante3 Hene radio ni die mi so for papa no was so full special ho obetimi ahwe amami yes I will be to me dinner with my pa. We cried a culture every man. What shall I say? Me say ya bra na ye mfa wo hyere nsa na fa ro koma no mai
Me patru wo efijase didi for sofu penny. Dwabe na afijase. Efijase setere kuntunchi. Yo, Mate, medase pa. Yeah, hello. Gadajo. Good evening, Gadajo. Good evening, Master Honey. Efeme usu me kase fu afanjo. Gadajo o ka se obi timi abo abrantie no. Mas obi afefu bisa questions. Yeso e wechi ne ye bisi abo abrantie no ma ye kwa me enfre. Kafra, onyame ayado kwanya kwa afre. Ene wa ye bone no wa ye we. Azizo obi no wonye bone. Uti abrantie ne nsem a wo kana. Enye Dubai ho no bi yere bone o. Ene nyi trimo ni bia na ye bone. Ifi na busu em direct. Ato unim form kakra. Ajoze. Wo honhomani unim form. Na enye nsem nya ni bitimi aka. Me sime no mani mu pa mo store na mo frɛ me. Ifi Dubai onye trimo ni bia na ye bone. Ifi na busu direct. Opa me no mani mu store na mo ni abrantie ni sia. If you Dubai or baby, mama, must the questions. If you Dubai or baby, I say pa, I say who baby free. Yo, hello. Hello. Yeah, Fox. Good evening. Some penny. Good evening. I turn number one. Upon Boko. Abrante na issue no bacho said the oba is the ano kai no an pepe why if you see every baby baby am den nam ni every ho baby why and the more our problem na power ho problem na if you ho no mo ka no mo solve that was I mean no me that's it. Hello. Hello. Hello, man dear. Yes, boss. My dear. Yeah. Abrante no. Abrante no ono ni problem. Abrante no mubusa no. Wa practice who bi mu dana. Yes, why okọ to da. Me pa cho da mu ma di krumpa e friend sa. On tin kai mu ku bia. Also onye okọ to bia. 3.1 on practice any spiritual idea bia. No. Asem pa ye nko ana. Apart from pa ye na me Bible akenkan. Okay. That's it. Onye so funa o gesi bibi kakra na. Hello. Yes sir. Hwani. The friend me Asumedu. Yo, Asumedu se chikasa. Me got a free a call from the champs me also for. So far Asumedu ni. Me bacho my Abrante na sem na o kana 3.1 if you said the papa for you di kala the kana. The person me catch ni na ni say so unu no ho say why boni. The Bible say your papa ye to magufin e wo nyankopon ni so tini nya say ono begi mfum so atum say why boni so we didn't mfum so atum sa 2 days 3 days me ho beto no nti enye kasa bebre ade no e wachi wade nti e de ade no chi wade no be den e be ka no na why free so we didn't mfum so atum ko ade a eno ano no pato mfum so bensa say Bible na me ati say your papa ye kwa ntuma gufin nti so we didn't mfum so atum say so afum obi so mfum obi on confessing the sins so nyankopon no why boni ati ano enye ni pebia because if you know ipana ono no akoye sa ade koto sa ade no dia mano no ebetini abase woni na kodi bibi no apre na wogina sa ade no so ede sa ade no ati ano ti ono na ya ade no ati ano no se obegine mfum so atum because o accept mfum so a ene nyankopon de inside e ka o wan nyi mfum so antum sa ade a baba ade no betini cheche o sunsu mi di asem ho Mera wase Ewura Sofo Asumedu mama ya fa ofrenisia aka sima kakra na nondu abo Sofo we de meba so kane onkrofo ba miensa akasa wan kasa de wandi mi ankyere se wonu obi akodi aprepere
katacha hu masem no o say ha no eye wan kata wadawroma o program eti yentimi mfa anema but the make can say honhom hye watade a ye nyina wan ka je say obi afom converse you na problem bie no so every problem bie fifie na problem si fifie a edie na de ba we ya kye atade ye de ya kye no apia wom na 18 kakra apia atade no wutimi wro o ye wro wutimi wro na ye wro na msi ye wro atade na jare bia na se na ti atade no ti ansa na ba wro no age se wako ba bia nipa na woda de ma no hunhum no de ne dia no so kope no ne kasa nye se okoya pieko na pieko no pieko ye mfa na hye wonsa na se Kristo ya adresa wo de ne chem sadiam nyamkopo betwa fam so ma ne hoto no ye mfa na hye wonsa na fa na chem nsa na Kristo de so ya adoma silipi fa nwada ohene ye ede chow ye mfa na masofo bibia so nyameye ya bebe mo ebeye na eya na wese ni nyina nso no yanka hu se bibia besie bia no enya kwa abrantie ya wote ase na se onua beme ya wote ase enum yi emse ni nkomodie mu baabi krampo no te hote kire se wono akasa kra bra na wose wodi free Dubai ho no na enso ye enso na ne ho plan se obebe fie ana mebo ampacho ya no kre eno wose wo bedru ye no so wase no ne hu se tam me be ye den eno so mepacho ya no kre enti bibia timisi se abusua no obi eba na so obi di hye timi tu kwan ne ya sa akwa pam no e de efra kwanto mu se bra fie wo ba no o menya de papa mfiri wonte no me no de akwaso no metie nsem ni mu amadwe ye me se woni obi kula nya ntawantawa na se won kasentia obi a ebetimi afrifie efise efie bi mu wo ho a wo kɔ no ne ye atwe wosan me banko ye si den na wo sa me ho ana wo sa me ba ho akɔ ebusua no ese a ese kwaye wugina kira wo se nua ne nyina abo na so no pincha ho a edua bia e woni sibrenti no ebetimi afrise firi ebusua no mu nte no ye papa no mu a wono mu honhumani wa no ye sresa wono mu nhwe no mu a ye nua ba me ye mfamaye. Okay, wan kasa na wunyanya honhumani wa bia da minyanya bi nana waka no kre omono so se woni honhumani wa amante metima ka memmo de metia de penifo so do wano don ra no don't force so be honhumani we some force ya men ka se wo bibi o ayo na me kire se me se me no we kan si che we kan wo I don't have the day nipa no na ya na sha na ewe se frifie se free hen efie so no ya wakoso amanu ya wa ya amansa ya wakwaku mensa eye hwan na eye no mutia sa asem ni yo ya me trafidie so nkeka na frifie rete sam dabi ya mo obi mfa ne ho meton san no ma bi wa hawo ya se frifie abrante ye pe na ya lesa ya wa ha ye nko ba bi efra no pa ye wa ha eti ni pa ko office oba abaji a ye kura de beton sa adwuma ye de feedback beba o ni pa suma sia ba ampa do ka se frifie sofo we wo se frifie wo ba ye no wa de echiwade aba abeka ma branch na dey ne ho ato no eno na memeti emewe sente sa we se frifie mi hu wi na kaka me kan se ya futu sem e ma te be se wo mo ya no mo frɛ no ya me sofo na wa me so mo ana bi na to ya so mo wo de wo bibi abla bi na to nche abla o wo de se ne na wo fia me so ba de ewu mu ni se opani bi ana ma me bi ka se bi ye nwa bi ka se bi eno na me hwɛ ya driver fo mo ka echichu trotro fo omo no ma mate fo no ebie ni mu kasa nye nipa ya fruka ya si fo ma ebi fo no enyo omo nyina na se be previous omo ye nipa o etu papa yi the way no si drive wo ha no me de se ho enye ho ye di tufo ama wo mo Emmrante du mebi na fruka kasa bi a mate ni betima kasa chepa mu bi ya na kwasi ada na kwanka mate ni bi obo maami bi a wanya 60 years na so saka na ye ma omo ye mienu ba ko metena ne dabra o se aye maintenance ne nua na wodi nkan afro no onsi formula
adenti na maame ne se ba consensus for mra ade mu ode mate ye na nya na driver e support mate ne no e kwaso ye nkase ye nwiesa ne ye tufo on za fe de mo hu se wiase bibi wo wiase Emmrante wo no fe kama woni mu nya fi o kasa good enso wo se ni redeem bibi koso ye be se o fa nya futuo na me de o mo maka no ye wo ha asem ye ka bibi a ye feedback beba we se frifie yate o mo mra woni won ko ba bia na ye hwe se obi ama meka bibi asa me support obi a medasi ayofo ne etiefo a mo hwe Sompa TV na mo tie Sompa FM 93.1 ya da munyina ase pa na onyankopon ka che Jacob se wo ba ma we meshira me mo asefo ayesempo ano anya na meshira de ushira wo na medome de wodome wo nipa bi wo ho a nyankopon ashira no no wo kaseti ano hwe o hawo be ba wo so no se Jacob no yi nipa nti wo ko share ba bia wo betimi akafo ache no anima bebre na akoso ewo awiase ha ne yahunu ne ayate no e kire se hunu nipa bi amu na bomfia bema we die onu makeka kan na o ma wa ho bi die nanso ye nyampo masibre pa na we no nyina wote ho na usu ho se na mekura asoso ade na beba beto me mo dada setrem ya bie kwa na to sese o chana obi gine hudi pa so betima bibi aboa be me ya omra Sompa ha na ye ne nkasa e kwa na ye beton ye beton na se utime efa honhum kwa so esa be me yare a ye ne ye beton okra Everybody should obi a wutie ni na ye kan se ejuma ni ba kon ya ne wo dem ha ya wo pedai e wo swame new site ho no mo kofa na no manye kofa mpatase se mpatase bi wa no manye kire ho kwa kusi ma kurokura enye de ma kuro ho ba bia ofaka ba kon ba beduru asisi a yesre monye yadom na anema nyina enkoso ne number no ye 0243 5878 sa number kro ya se obi wasem adede no ogene ho anye ohu asem no tobre emfa ho se woye nimdefo ana woye nyansafo osafo nsare ho osafo onsare ho doctor yaria doctor foforo na wor panie nti emfa wo ho to onimdie bi a wo so wo modna bra na aha no ba ne ye no wo office no kra esoso che ne ekoso hasi ya da masepa mama menchia nananom ahemfo Sompa 93.1 asante me se wonsa utumfo wadaruma nano me ba menchia no me pon no na me ka se bi mitri mu se utumfo se wode na si ho pa wo ahemfo so ahemfo a won ye ne ma emfata no nanso kane no ye ya se utumfo mfa na si wo utumfo se wode na si ho pa na aja ko yo kan se minima de ka na me kromfo na no ho de ne utumfo nkwa so na asko mampo hene na bo a chance da brada so bre di jumasa sisi Watentam hospital kesi bi wo asoko mamponya anode anode pa na bema we si Onyankopon wontron kwan ma asoko mampon man ne hina ke ahwira de bibiri medam asia badwafo madaroma maboafo nyina the producers ne technicians no be me wajana na so a be do hwiri miensa ye yegme nyina wa ade
Already show. A month for free beer na minim na ye da no ho asem a be ma so ma me na we kwa da say Emmrante we friends ye ni akwanche papa odi for somewhere na otwetwe okay be ma so adanse afa no ho no we dey me fa say banchi case o ta say odi for somewhere wa ba finti na medi gaga so wa ba fie odi for somewhere ni ma bia na betima ka na fidie so o dey try be hu banchi case banchi case Champagne 3.1 wada roma ye be so so nyakopon pa wochina ebesa kai besa wasem wochina nsem no toatoa so etoatoa so na eye nwa bi na oka so wo sa similar case ya be srew se wotena dem na bibi hawa enna manipa di ewu enna manipa kana no ya waha ya ba munti ne waha eti se wo ma kana masemi de enu ame de bi na maka o wo so ade na ehwe wo mo de twa na mo bra ya nye kapre wo ha bra ye no ntrase na wo ba 3.1 wa shase de wa wie yara masepa yari dwumadie beba wie na ya paye mu bo ade pa wochina ye besan ne mu ahia ye ma obia de yie ade tia for fidie to sompa na 3.1 ne tie oman hene yaw edu boache food for thought wobɛte ne wate ne wasan ate biu awurade nka ho ba bia wo bia mo amunya akwa frɛ mo amanya akwa amfrɛ mo nyina yɛda mo ase pa mo mfampa yɛ so pa nta yɛ chi ɛwɔ kwadua sɛ nyina so na yɛdwumadie enso abapa na mmoa asante man Ghana man ne ewiase ama nyina Emmrante3 Hene yɛbo afrekete kyɛw bɛ manie sisi ade ono ane akomihene ya waso ko mampon yɛbo afrekete kyɛw na yɛbo afrekete kyɛw ya damase wa hene yere me dabase sa na production team no mo aye adwuma papa ofusio ene kantankranka be ma kantankranka se kantankranka ho ya ko de di chero omono ne sofo me da mu nyina ase ade chi na se sumpa ebona numu a na se da na de fa so abo abremu one of person sponsor a program so yesem mo mam ho nya ha if say amanfo guswa sign contract the only station amanfo sign contract crown sana yes a program say no ene sompa e bi si da obi oba kwan afimfie mi no kra na contract bi amai na we die ayesron kokora enema ayesron kwa chese sompa wa baba pa ebe sompa anya ketua pa makramu bayi Tayasisi de kwase wuo ku ade a eno ha ne sompa FM Asem Empe Nipa dwumadie so asa minu obi bu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ha ne Asem Empe Nipa dwumadie so sompa FM na 3.1 dia seba ha no bia ofrem Emmrante3 Hene na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546